Mama Tinsime na yamfa yesika samonkwa na mikra the Ghanaian Times the Wakata we share animha anopa ya osi your most authoritative newspaper. So the yaka say kroma ya di kroma ya sha anopa ya better ya can be no. And the Ghanaian Times had the Spectator. They say 4 cedis. Hey, wow. From 3 cedis to 4 Ghana cedis. Is there 4 cedis? Production cost to cost. They say bibia boy ya den. Tiada da hano. Was the Ghanaian Times the Spectator review prices. At the breaking news we are banana. Banana school. Amboanza. What's the day? Yeah. CJ. Let your lady Abna Opokwa understand that 1 million women are married to wealthy men. Yet go to younger guys to give them attention. They get all the money from their husbands, but they go complaining they are not happy in marriage because the man only thinks of dropping the money and leaving. Even sex cry, he treats you like a fiddle. Massa, after attention, all others are secure. I think I follow the movie. I'm 50-50. Ain't me 100% on one side. Ain't 50-50 odo kakra sika kakra attention kakra sika kakra. But they be so Grace Appington Obesi or say good morning CJ. Now attention we go chop ana. Thank you. Now attention we go chop ana. If I get the sika I will give you all the attention I'll give all the attention to myself. Sika and no so Ede Abba. Thank you. Ellen Mamiama Donko. I say mine is attention. When I get the attention, the money and everything. The money be out flow. Yes, so potential for attention. Unless you call 50-50. But your Monte Felicia Boatma, Belgium. I say no matter what money is. If you don't pay attention, for me, I don't like you. Okay, okay. Ghanaian Times for him. Many of say query do. Say attention, poo. Yeah, discounts attention. Samson Amankwa, I say money never satisfies many women. They go after money, and the end is misery. To be appreciated and thought of and cared for is more than a blessing. That's it. Skadi yo. Ska. Abna yankrata na fa sika sem sorry. Sika yana na producer ama credit I was scratching. Ska. E ka attention ka bia credit go phone so. Mama nkwa ni mo ma wonti no da Obakata Ghanaian Times ani mo anie. Yesi Madras Ghana card won say Bank of Ghana did directive ba say na 1st July. Ene ye kita won sabo so meni de di kan. E won fem pim ye no ni aduonu mienu wonti afia na ekọ no. Sa wo kwa bank akodi udwuma bia na won kita Ghana card sister brother won to me nye. Nti yesi Madras pa ho asam eda ha. E na enipa besem pim ye no adankwame ya wo mo ewo Adam Kwame enu ye mining community omo chesa mining scheme no community mining scheme chesa omo so ebe benefit bi na police for abo akronforen for enan etuo ewo bekwai for mina highway meti ehun chemu no ebe ma ho na yenyina kata feto so edunsia na yen show say Madras for Ghana card say ye kasai no Ghanaian Times say enu okopie mu ewo enan ye wo headquarters enu wo siesi no na enipa abo dompem Edian wo mo ye wo ma wo mo kwa kope Ghana card bi age na ne nyina no ebi mu chem so ma di akirache we ye kan we ka se Ghana for last minute wasanye last minute asemo wo ma di akiresa o raba kwa fe na Zekapia yo ye businessman na wo ne di nkobo no wo se be se enfie miensa na wa chesia Ghana card ya wa ye hu follow up ne ade so nkonkosi aga wo so register wa shaman 2019 no na wa chesi ne card no aba bedru ne sanka card no bebre no asa wo ho ma wo situation na etesa wo no so chese ne second time wo de aba premises wo do ma wo ba baje ne card ne nsa enkan ye wo mo ene enipa no ene di nkomo na woni so kwa hia omo ehwonom no wo mo premium service ye ju 250 Ghana cedis no no ye instant ntini e wutua anim honom ano na ye de okada ma eno so eho asabe wo ha se ya make say no obibia preso abagine de ntimi patcho wonya nya Ghana kada efiri na ekono se enkita wo a
wotumi nkɔ bank bi ankɔ transaction ɛno ɛne sɛdeɛ ɛhɔ deɛ no ɛba na ɛno akyi no wohyɛ mu a mampade dada John Dramani Mahama ɛnra think progress Ghana ɛde ɛyɛ launching wɔn group no ɛwɔ Gimpa na mampade dada Mahama ɛbɛsan aseɛ ɛna wɔde nsɛm bi ɛbɛto dwa na sɛ mu nyinaa no ɛyɛ ɔman no sika sɛm baabi akɔkɔduru ɛne kwan a aban yi ntumi hyɛ ne ho so na wɔn sika mu edidi dwuma ahodoɔ no wɔn nya ahohyɛsoɔ ɛma sika no ɛnna baabi a wɔsɛ da pɛpɛɛpɛ na yɛdi bro soɔ ɛda nkyɛn so a aban yi a wɔyɛ n'adwene ɛso ɔbɛgye besia no wɔsi ɛnya deɛ a ɛde yɛdie bi ɛna mputuo bɛbrɛ ɔman no wɔsi afutuo bebree no ani adwenkyerɛ ɛna nipa dodoɔ n'ano ɛde aba ɛnso ɛkame ɛsɛ aban no kyɛ sɛ wɔyɛ dead go syndrome deɛ ɔka no nyɛ no na deɛ mpanyinfoɔ ka no nyɛ no na ban ɛhyɛ wɔsi sɛ ɛnneɛma bɛsesa ɛho behia sɛ ɔmampani Akufo-Addo ɛne Ghanafo bɛdi nkɔmɔ ate wɔn situation akasa sɛdeɛ ɛteɛ ɛda nkyɛn so a ne soafoɔ no ɛyɛ fotosafoɔ no wɔn pam no na asoafoɔ bi mu nso a wɔn ada ne dua woyɛ wɔ ministries a wɔn afa hɔ no aboɔ wɔn boɔ no ɔnyɛ nsakramo ɔnhyɛki app hɔ na wosusu sɛ no ebetumi aboa ama ennioma ani ada ne kuro yi mu wei ɛyɛ Enra Think Progress Ghana edwumadi ɛkɔ so Gimpa asem ɛna wɔde wei etu dwa na ɛda nkyɛn so a katafato so edunwɔkye wɔn mo kyerɛ sɛ kopie mu ɛwɔ adankwamea no ɛwɔ atwema nwɔbiagya South mansin mu ɛwɔ Asante Matemu a ɛne nei enipa be etu fam agudie bɛsɛ mpimienu ɛna aban no community mining scheme wɔn ɔde aba mpɔtam wɔnom no wɔn ebenya so mfasoɔ wɔsi scheme no ɛfa asase bɛsɛ 500 acres ya Deputy Minister of Lands and Natural Resources George Mekuduka wɔno ɛna wɔde nsɛm ɛto gya kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ ɛbɛboa ama asesa bebree na asetena mu na ɛyɛ fam agudie no wɔbɛbetu no kwan pa so na ɛnkɔfa ɔhaw bia ɛmrɛ ɔman no ɛno nso so ho asɛm ɛda ha baasa megusu kae sɛ nneɛma boɔ ɛkɔ soro enti chance ne spectators so yɛatum ɛkɔ 4 cities enti mpatɔ ɔtaatɔ a dia bedru no okay shall we daily graphic ani ma so story we adom kasie edi achi me na me kwakwafa story no ya kwantempon frifuna na hwada ne kwa no aha wo hwe ha ya o ma fiase ya de do dia ba ha ne dia na opeke ye no wager kaso a ehwodom no o mado no kama sanso na free ensa wo so kɔ no mado wo famadi na so apostles bi papers pizza honom so no o mado do menyi ni se we ya de a wase mpanyi 14 asema sam jofo bo ho amane asa na dwuma wo so mo ye no makwakoye etine ye da mo mado ni nyina ase we wadwuma wo hia ase da etine no ba biefu o munya no ye ni nyina no o mo nkwa ho na o mo dodo no kama na mo hye no so se we nyina bi ka ho ntine ye the People's Forum e ba o mo mpotem of course etine ye be kɔ na ye na wonim se kokwase ntache ye no fefefe dua mu flowers no kwaye na hyase efu etine no se betena se ma kwaye na fu ada no ni engineer no na ye in charge ekodi nkɔbɔ no o chasa fe kwa no mbe official handing over but mu nyina ada ne kwaye eti maye ntwen makwaye no emu faye so no so wo ho katafato so dumiensa e wo daily graphic mu was new GJA executive stakes office enra na ebim so ebeba so ebisi e maso ebisi ebeba so ebisi e maso at the end no ebenifo nsie ni nyina o maso o in enra e wo Accra International Conference Center eto mu dio mu dwuma matese ese bi mu e kwache bi mu for contempt ai ne no mo kwa file ni ade ye hwe se de no so e ho nsɛm ɛbɛkɔm na me bɔ de tɔfan die finally na me fa de me kra ni okay into no atehine so na ɛde afutuo ɛma abibiman akandifoɔ ɛsɛ wɔn ɛnhwɛ so wɔn bɛtoto ɛnneɛma na dwumadi ahodoɔ adehye bi ɛyɛ no ɛso bɛyɛ mfasodeɛ de ama wɔn na ɛto da bi a ɛkapuduo ne sika ahodoɔ bi a ɛde toto so ɛma wɔn adwuman ya na ɛtosi no wɔse ɛno no ɛya na ɛmmoa into no de ɛbɛboa no ɛne sɛ wɔn hyɛ ntotoyɛ ne yie wɔse public office holders no so no ya wɔn ɛntwe wɔn ho ɛmfiri nneɛma bi a ɛmmoa na kyɛ sɛ wobɛnya akonya ne betan so beso man na ajapade na wo so ma ho saa na wo so ado abusua nchefa na wo fra yese do kohwe na to no musikadie nko a wo se no no enye enti ye nyina ye hwe ne ntwe ho efiri ho asempa mede wasi na minima wonim sisese golden tulip
Ghana ye hu ni mu biem. Yes, and Rami who we na Kofi Asante to one. Say na nya ye de biem. Nti ye ka say omo ye rebranding. Omo se say de say na Ghana e wo mu 40%. And they hwirem ekọ ye say atoma anko holding some no Lancaster who say ye be free golden tulip no Lancaster Hotel. Nti no ba bia kodu no. And as well. Yes nanka discuss ba pa o. Say nya ye de biem. Ya ye de. COVID Russia. Yeah, you go to Lipeko. Na 2 million Ghana cedis. 2 million Ghana cedis will soon be that's 20 billion. Old Ghana cedis 20 billion. Soon be every month. No. To go to tulip. Baba yo away into your name. What is say Lancaster na the former golden tulip. Ghana no. And you be fine. And as well. Kwasi anaye Gershon Morty. Oh, okay. And then Gershon birthday. Oh wow. Yeah. Yeah, Gershon. Fantastic Gershon. Yeah, Gershon. Okay. Wow. Happy birthday to you, Gershon. Gershon. Happy birthday to you. Gershon. Solid guy. Nanka me hage no pa manidinity to hakama. Say Gershon. Say Gershon why on behalf of Gershon. What was it? That's birthday. That was birthday. So we say unim nanka. Me man hag. Not niti to kukum. Gershon. Patro misi one name. And to be on behalf of Gershon. And if you had that Gershon already. And then you ma would that. I say where the monko. One sorry.